Yeremia ti aduasangotwe. Na Matan ba Sefatia ne Pashu ba Gedalia ne Selemia ba Yukal. Ne Malkia ba Pashu te nsɛm a na Yeremia reka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ Awurade sie nie. Deɛ ɔbɛtena kuro yi mu no bewu afena ne ɛkɔm ne owuyade ano. Na deɛ ofiri adi kɔ Kaldeafoɔ nkyɛn no benya nkwa. Na ne kra bɛyɛ no sɛ asadeɛ, na ɔbɛtena ase. Awurade sie nie. Yie na obeyi kuro yi ahyɛ Babelhene dɔm no nsa, na wafa. Ɛna mapɔnma no kɔka kyerɛ ɔhene sɛ wonkum ɔbarima yi efiri sɛ ɔde seire ma akɔfofo a waka kuro yi mu ne ɔman no nyinaa nsɛm agogo sɛ ɔka saa nsɛm yi kyerɛ wɔn. Na ɔbarima yi nyɛ deɛ ɔhwehwɛ asomdwie de ma ɔman yi, na mmom bɔne. Na ɔhene Sedekia kaa sɛ hwɛ, ɔwɔ mo nsɛm, na ɔhene rentumi nnwɔ biribiara ntia mo.